Kasee Ministry of Finance and Pensioneers Bondholders Forum for Omasa Kwakotena Hormo Ebiem Nina ne se Wamusika ason ye wasa bino utia ade ema womo then so ene ya bino emfama womo be bosume kakra ntem ne yete one mon kapa ene ya bino se domestic debt exchange program no wo yi one more ade free so afe ye free so a wonsika no bia so ye mfama womo so adane bibia wo ho ma me nkwa homa no so no yi akwan ka one mo ho ewo Ministry of Finance de ekoso wo ho ye ne ekwecha eni nkoma akwa wote ye nka ya mo ha mo akwaba Afia mejo so anopa no ne ehunu se wo kọ ho sa brain penifo bi free Ministry of Finance abetie wo masem ayi wo mo nsema no amawana yo afia se de udi kan ye no Pensioneer Bondholders Forum wo mo akọ ho meje mu a wo de won sika kọto aban ho senka aban fa sika no enya adwuma ya wo de ebo aban bo sia na mfa so ba aban dia ma wo mo na domestic debt exchange program eba ye ma aban editu just say ankasa afọ no wodi wosika na kwa akohime no wo ye ho ye kire ma aban ape wo ko emrahye bejafie editu just say wayi wo mo afiri mu eti wayi wo mo afiri na ko hwe kwan say sika no wo a awo no emfaso abaso anka aban betimi atua e dia ma wo mo Washe ni mu ha yesi afi mu sika yi emma obeni bosume no nanka wasa ebimu de yefo aye no ye first match any fifth match anka wasa anka otia adema wo mo washe ni mu a ebidie bai ebidie amma afei ene wo kire nkata akoto aseye show me sika samto enim se anka won tia won sika no emma wo mo o ma won 2 weeks 2 weeks ne eche mu aba be si April nanso aban entia 21st ebi so so biem ya na wasa nka Ministry of Finance etia edema wo mo then so no so amma and wasa kire nkrata biem de koma wo so afọke no for yata se wo mane na wotwe aka ho no ahye to obetia na wotwe no eso ye no empanifo afre Pensioneer Bondholders Forum efade to anim se wo ma wo mreka kra na wo de ma wo mo no anka beso 28 April ana ko hye kwan se ka bai ebetimi agye sika mu ama wo mo se ka sei coupon makoma kudun kono 19 and aso ehwo ka nyina awosan ka ban etua adema wo mo pension ebi ada enro so ni ade a sika kanka ye no a na otimi ade ehwe won ho enso be sisa abre sika na emai eno na Pensioneers Bondholders Forum ehunu se aban ene wo mo enini yie entiene wo ye kire ewo asoye no animo na so de bia ye nim no mo ye kire na 1 hour 10 to 11 etibo 10 no na woni aposifo bebo wo ban ewo hono mu a okwekura won placard aya no atwetwe ensemu aguso ebo abaya mane ese wosika na chedodo enti wontua enfama wo mo nanso wo koye no obi e free Ministry of Finance wo ene wo mo amedi nkomo ena do hwere no eso yi a ye di efri ho na elejumedi na say opani ba ko ebeka ho no eye retired police officer ochese wa ye adwuma police adwuma ekono efie duafa enum ne sika wonya ye wa adwuma ekonim no ena wo de kwama aban se aka aban fanya adwuma emfaso beba no na waje denso ka aban timi ntia dia ene hu die tie wo se ne sika da so ye den eda ho no enti eno ene na ekoso e wo Ministry of Finance on ma ene de bani bia ma ene wo mu amekasa wo tena tena wono mu a 11 ne boy ye no ena wo sesa wo kukunu won kaka odi free wono mo ko ene so convener a wada Pensioneer Bondholders Forum no Dr. Adom na ntwi atwese we na indefinite won said dan se ena ba akumienu anami ense bia odi yo ye kire ko si se asen panimfo ebeba no mo bekasa na sika da ho no wotia adem ama wo mo anase wo no mo atena se ayensese ye bi no enya de asa wo ye kire wo be jai da bia obekwa akotena wo ko si be obi be tie wo mo so frɛ aya samo yada se papa oyi akwanti enim de otumi ye nwumre ene Kasee ahodo mo nso de ebekọ ho no enim so be me ya hwebi yada se papa ekwe che oyi akwan na yete ne nka Pensioneers Bondholders Forum ya ne wo makwa kwotena Ministry of Finance no ene yete wo masem ne de obi ama metie wo manu asem nenso emu wo mabam ombekọ so aba ho kosisa ban ebetie wo mo ensema